Montoria Ahemfie yesi in 1965. And ache nti amane nyina ebubu. Nti the higher adwene say esisi ebubu no. Ayeye no foforo. Anse enhwe ni kura. Wo de ho ba beto so a enye. Nti ye bubu na ya san asi aboa ye ho ye pese yesi. Nti ansa na ebesi na agese ye bubu. Ti esa adofo omo amanone ene akwantu omo meboa ye. Na ye ntimi nye ne Ahemfie no enye fe. Ahemfie no nye se kura nti se ba se mu ji bubu na ebesi esiesie. Ise adehie no awo na wonche no omo bi ombeboa ya omo aye. Ye mi hu e be years ni ho nyina ye basa. Wazo se we odehie na se obi fi bi ba Ahemfie da tise ya ntwa yi. Ye na trase hu se enye ye bi ebu na esi ni ye. Se no bi owo bi ba hu se adehie obu trase ye odehie ampa. Ahemfie no aye basa ache ena sese nso se bi ye bobra ko ye nim ekurase ni ba bia biem. Nti ye pese yen akonafo no adehie na ewo mu no yankasa ya fatu ye ho so se Ahemfie no ye pese yen siesie. Nti ye gusu a enne dey yen so yayire ye ho gidigidia ye bawuram na yakobubu ba bia ensem fata se bi hoho bu bepie so enhye nunyam. Ehwe se ne Bontoria se Ahemfie no ekona efere na eniwu. Wodi obi fi ba bi ebedu nkran ebedu krom a ura Ahemfie a na chese enhye enmonyam kra. Ekwan dedase ekire no akrake wan hwe ye ni patete ho kra na ebu egu ne omoso. Nti in fact ye nyina ye kan bomu se me na maame fie no aba ye ne sra bi se na ekona abusua Ahemfie ne ye no atete apansante o se yetimi ebubu na ye ne yi. Ye Ahemfie de nya kra enye epere so se omo esi ne Ahemfie foforo ye fie na nanom to ba no an si wo sa bi so ne yakoye nim eni wo sa odu ba bi Ahemfie a wo hu se Ahemfie ni enso ya ha na nte sa odu akwa wo hu se Ahemfie na beka se obi fie bi na wura na woko mehwe kuro yi a yetimi Bontoria si kuro ewo mu yi ajapade ewo kuro mu ha eni obi dwane a dwane ko Ahemfie na be kwa Ahemfie wo pe bi ko na ko pa Ahemfie ko dwane akwa na be kwa ko hwe kuro ye se ajapade ewo na be ko no Ahemfie ni a na se mfata etimi de medi akire pa se mi follow ana mi tai save akona na omo atipi so mpese omo siesie Ahemfie no meni mi do mo ani ada senyina ye wo Bontoria sha de e ta mo chi jijira papa se omko so nye Wo hwe sen ya Ahemfie esiti a enso ani odi okoko bi fi abonte aba dunu ro Ahemfie a enso ani sisi a nimdie no ekosoro tini ya tu ya safre ya philanthropist ko fata ene nipa amudimu a mfi Bontoria se ene ne importamu se mumbra na mumbeso yase ayefe ibetumi kura siesie o se na ebe ya nchimba omo ba no ebi ne obegu ho no mo so ba besua